Theophilus Annan nie. Sɛ wopɛ the best media school in Ghana deɛ a, ɛyɛ Too Much Multimedia College. Ɛfiri sɛ ɛba no equipment apapa, akyerɛkyerɛfoɔ a wɔn akwadare wɔ adesua mu, ɛne air condition room deɛ a, tititi ɛba no media law, advertising, camera handling, ɛna marketing deɛ a, ɛnneɛ na ɛyɛ hɔ ara. Location no ɛwɔ Abɛka Free Pipe Junction. Fa number no egu aseɛ no na wo ankasa frɛ. Mɛma obi andaadaa wo anaa mɛma obi nkasa mefrɛ ama wo. Wo ankasa frɛ na bɛte deɛ ɛwɔ mu. Yoo abusuafoɔ ne adɔfonom, mema obi biara akwaaba soronko de ɛba to Makye H so na ɛberɛ a aduru so yi ɛyɛ Ghana Wahala dwumadie na ɛnɛ da yi video bi aba abɛpue mu wɔ m'apono so a kyerɛ sɛ video no mu no abaayewa a kyerɛ sɛ wohwɛ ne mfie a ɔbɛwɔ bɛyɛ ne twenties mu a ɛne saa ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔbɛboro bɛyɛ 25 mpo ɔnduru 25 deɛ from ɛyɛ 19 na nkonkosi 23 deɛ na kyerɛ sɛ ɛhɔ na kyerɛ sɛ abaayewa yi ɛwɔ na wohwɛ maame panyimu a kyerɛ sɛ wɔsi pisita na maame yi ahodi abaayewa yi na wɔrebɔ n'aso na ɛkasa a ɛrekɔ soɔ wɔ akyire hɔnom a na kyerɛ sɛ abaayewa no aba aba abɛda ne kunu nkyɛn ama adeɛ akye a kyerɛ sɛ ɛno na ɛnam so ama kyerɛ sɛ wɔreboro ɛyɛ aba akwaraa ketewa no anaasɛ abaayewa no. Na video no akyire no, dodoɔ no ara aba abɛkasa de afa ɛyɛ nsɛm a ɛrekɔ soɔ ne ɛyɛ deɛ nti a akwadaa maame no tumi gyaa ne ba ba abrɛ a kyerɛ sɛ ne wɔanhu no sɛ ne ba no ama ammɛda fie na wantumi anhwehwɛ ne ba no akyiri ɛyɛ akwan. Na abusuafoɔ, ansa na yɛbɛkɔ akɔhwɛ ɛyɛ video no, na mekae mo sɛ Ɔkyɛadeɛ Herbal Centre na ɛsɔ yɛn asen ma yɛde yɛn dwumadie no ba bɛbɛsom mo. Ɔkyɛadeɛ reto nsa de afrɛ obi biara a wakyia pa awoɔ a kyerɛ sɛ ɛho nnuro a yɛayɛ de ama concoction ahodoɔ nanso ne nyinaa mu no awoɔ no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛba ɛyɛ miscarriage nso so deɛ wofa no kwa deɛ a ɔkyɛadeɛ se saa adeɛ wei nyinaa no wɔbɛtumi atu aseɛ de ama wo sane sɛ Bible ama yɛate aseɛ sɛ Yɛnni nnuaba no na yɛmfa n'ahahan nsa yare nti, ɔno deɛ nhabamma no ne nnubena no na wɔde di yɛ ne dwuma. Ɛna ebinom nso so, wo a diabetes reha woɔ, ɛyɛ asthma yareɛ nso so wɔ wo so deɛ a, na ɛneɛ wo nso so woato de adi a ɛne sa. Wo a kyerɛ sɛ wosɔre a adeɛ bɛkye asɛ wo ho yɛ, ɛbɛkɔ akɔduru anwummerɛ na kyerɛ sɛ awɔ bi ati asi wo so, Wodwen ho a wonte aseɛ. Ɛnnɛ wo ho yɛ adeɛ kye na wo ho dodo wo. Ɔse sɛ yɛ honhom mu adeɛ mpo na yɛato de akyerɛ woɔ a ɛno nti no ɛmma wo nnya ɛyɛ atenka pa wɔ wo honamdua mu deɛ a, ne nyinaa no wɔyɛ honhom mu adeɛ nyinaa nso de ɛka ho. Ɛno nti tutu mmirika na brɛ n'asoɛeɛ so hɔ wɔ Dansoman anaasɛ Tamale. Wobɛtumi nso afa ne number wɔ screen no so na wo ne no atwetwe nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata na wo yareɛ no wɔbɛtu ɛyɛ aseɛ dekudeku de ama wo. Na abusuafoɔ momma yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkɔhwɛ video no mfa mmra na yɛba a yɛbɛtoa so. Wo maame no ankasa na medɔ maame a na ka wobɛhu na ha se wotumi bɛda me kunu hɔ ma adeɛ kye wo na kɔ no wɔyɛ de metete atadeɛ nti dɛ sɛ wo ne me kunu twe bra ɛnɛ woka no kɔ mede kunu bɛkyɛ wo tirim wotumi nya akokoduro sa nya akokoduro ɛbɛfrɛ me ɛnyɛ saa Joe na abusuafoɔ sɛdeɛ waa wode w'ani kɔhunu bie no, akwadaa no koraa mpo tumi nya audacity ka kyerɛ maame no sɛ ɔbɛte n'ataadeɛ. Na abusuafoɔ mma yɛnhwɛ adeɛ o. Ɛdɛn na ɛbɛma ɛyɛ ɔbaa warefoɔ anaasɛ bɛrima ɔbɛrima a wɔne ne yere teɛ wɔbɛkɔ akɔfa asukɔnoma de no aba aba bɛda ɛyɛ ne fie aberɛ a wɔnim sɛ ne yere nso so ɛyɛ dɛn ɛwɔ ɛyɛ ɛhɔ nom bi anaasɛ ɔnnim sɛ ɔne ne yere na ɛyɛ dɛn ɛteɛ. Na kyerɛ sɛ wo ɔbaa no a wote awareɛ no ase no, nneɛma bi wɔ hɔ nom a kyerɛ sɛ ɛtɔ kyema ɛwɔ w'afa. Nneɛma bi wɔ hɔ nom a wonnya ɛyɛ wo nneɛma yie. Ɛwɔ mu sɛ mmarima bi nom deɛ kyerɛ sɛ wɔn deɛ ɛmfa ho ne deɛ wobɛyɛ biara yɛbɛba mmarima no so nanso yɛnyina mmaa no side hɔ nom no. Wɔ ɔbaa a, kyerɛ sɛ ebia barima ehu woɔ no, sɛdeɛ wo drɛse, w'ahofama, sɛdeɛ woyɛ wo nneɛma si fa, ɛberɛ a wɔwaree wo sɛ Kim, wowoo baako woo mmienu wieeɛ na ɛno ara no no, wopɛɛ wo baabi na wo kyerɛ sɛ wosɔreɛ ne wosɔre anɔpa ntoma na ɛbɔ wo mu, wobɛyɛ biribi akɔsi anwummerɛ na kyerɛ sɛ ntoma no abɔ wo mu, ɛnyɛ den sɛ adwareɛ deɛ adwareɛ koraa mpo no wobɛpɛ bi ayɛ dɛn adwareɛ. Enti barima no bɛkɔ adwuma ɔbɛba na kyerɛ sɛ ɔhwɛ wo yɛbea a wosan de si hɔ no fiti anɔpa a ɔgyaa wo fie, Saa yɛbea no ara na woda so de te ɛyɛ efie hɔnom, na nneɛma yɛ sakatuu, na wɔka ka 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 ka, na sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ. Wobɛyɛ dɛn? Woresesa a, na ɛnneɛ deɛn na worekyerɛ barima no sɛ ɔnyɛ? Na kyerɛ sɛ, worekyerɛ no sɛ wo seesei no wontumi nyɛ nneɛma bi, ɛno nti no ɔnkɔ nkɔfa ɛyɛ wɔ bi. Ɛnyɛ sɛ yɛresɔpɔte mmarima a wɔfa wɔn yerenom akyi, nanso yɛn mmaa no, ansa na barima bɛtu anammɔn wɔ nneɛma bi ho, na ɛgyina deɛ woyɛ dɛn, woreyɛ kyerɛ no wɔ fie, deɛ ɛrekɔ so wɔ fie a n'ani ngye ɛyɛ ho, ɛno na ɛma ɛyɛ saa nneɛma no ɛyɛ dɛn ɛkɔ so. Na ebiom nso so yɛmmra mmarima no so, ɛba no sɛ wo ne wo yere te na sɛ biribi ni mpo na ɛnkɔ yie a, barima bi wɔ hɔnom a sɛ wɔbɛbie n'ano paa de aka akyerɛ wo sɛ oh, ebia abena anaa akosua, nneɛma bi sei ne sei ne sei m'ani nnye ho, nka woyɛ ne sei a, daabi. Ɔno ne dea ne sɛ wɔnka nso so ɔno ɔbɛteki action na woa wonim sɛ wo ne wo yere te na wokɔ akɔfa asukɔ noma na woantumi ammu ɛyɛ wo yere o woantumi amfa ne di ama na ɛdan a wo ne ne da mu wo saa de ɛyɛ asukɔ noma ɛba na ɛneɛ ebuo bɛn na wopɛ de ama ɛyɛ wo yere na kyerɛ sɛ woa bɛrima no koraa mpo no wommu wo ho enti wo expect sɛ obi nso so mmu ɛyɛ wo yere nso ɛnka ho na awofoɔ binom nso so dua bo Ɛna awofoɔ binom nso so no, nnoɔma bi wɔ hɔnom a, ɛnni kwan sɛ moma no nkɔ so wɔ mo mmammaa no abrabɔ mu. Ɛba no sɛn na akwadaa tumi firi fie bɛbɛda ɛyɛ wɔ bi nkyɛn aberɛ a maame ne papa wowɔ ɛyɛ efie, enti woanhu sɛ wo ba no wɔpie? A kyerɛ sɛ awofoɔ, ɛkwan a yɛgya yɛn mma yɛto wɔn asaworam, akwadaa firi a efie ɛyɛ anɔpa nnɔnsia, kyerɛ sɛ wɔn mma efie koraa mpo a maame bi wɔ hɔnom a ne yam nhyehye no, papa bi yam nhyehye no sɛ ne ba no mmaeɛ. Ɔse oh Abena, Akua, oh ɔkɔ a nna mmiɛnsa koraa na ɔmmaeɛ koraa mpo no a, ɛyɛ dɛn a ɔbɛba ɛyɛ efie? Enti ɔnim sɛ ɛyɛ ne ba no su, ɛyɛ ne ba no nneyɛɛ anaasɛ deɛ wɔyɛ no wɔ fie hɔ. Enti wɔn nka ɛyɛ n'asɛm anaa wɔn mmɔ ne kyɛm so. Ɛnam sɛ akwadaa no kɔ abɔnten a, wɔde sika ba, ɛno nti no kyerɛ sɛ maame no mmisa no sɛ ɛhefa na wonya ɛyɛ wo sika de afiri. Yɛnka yi ho sɛ yɛn mma no daakye, yɛn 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 ne yɛ like yɛn mma no ɛbɛsi wɔn yie anaasɛ wɔn daakye bɛyɛ yie a, ɛgyina yɛn awofoɔ no so, ɛgyina yɛn ɛyɛ maame anaa agya no so. Enti sɛ yɛbɛbu yɛn ani agu yɛn mma no anammɔntuo ho na da ne da yɛbɛma nkurɔfoɔ, wɔn adi nkurɔfoɔ kununom akyi na wɔagye nnome ne ɔhaw na afei bɛkɔ akɔwie akyi na wo ba nnya kunu na wo ara maame no na afei wonam prayer camp na wobɔ mpaeɛ de ama wo ba a wotetee ne yie anaasɛ wohwɛ ne yie a anka ɛnyɛ adeɛ sɛ saa berɛ no wogyina ɛyɛ prayer camp a wobɔ ɛyɛ mpaeɛ. Momma yɛmma yɛn ani nkɔ yɛn mma no na mmarima no nso so monnyae ɛyɛ afefa afefa no na mmaa no nso so a mote awareɛ ase monyɛ mo asɛdeɛ sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata na ama mo kunu nso so ani aka ɛyɛ mo ho. Abusuafoɔ, w'adwenkyerɛ fa nsɛm yi ho no, wo nso wobɛtumi de aba aba abɛto dwa wɔ Tuma GH comment section. Like yɛ videos na share on other social media platform nso. Me din a ɛne Akua Sika Pa. Dasene yɛbɛsan adi ahyia bio. Makra.